na wɔnkɔ nyane atu na ɔfa sɛ wɔntumi anyane atu a mhm. na wɔntumi anyane atu a na ɛnyɛ ne wɔbɛtumi anyane no ɛyɛ anumdwa ɛyɛ ɛyɛ politics foɔ bɛka sɛ political talk. Mema wiase afanan nyinaa akwaaba soronko de ba ɛyɛ afidi kɛseɛ yi Attention TV so. Meda Ɔbɔadeɛ ase sɛ ɔde me kra akyɛ me na mogya redi me mu afusane ne wo a wohwɛ me nso no ɔde wo kra nso so akyɛ wo a mogya redi wo mu afusane na mesan da mo ase sɛ da biara mohwɛ ɛyɛ Attention TV na mo subscribe de ma yɛn na mo share videos no across all the social media platform no so ɛmfa ɛma me abrokyirefoɔ Mekyeakyea mo nyinaa. Ɛnneɛ na merebɔ awura ɛyɛ mo nsɛnsɛm no ɛnɛ he. Da biara maka akyerɛ mo sɛ mommfa biribiara nka me ho. Ɛnnɛ deɛ, deɛ ɛbɛto dwa no, daabi o. Asɛm no rebɛsi no, na sɔfoɔ no, sɛbi, na wadi banku ada, wahu. Na wakɔpɛ fufuo bi ne abɛnkwan bi ataa ho ada, wahu. Nti adidi mmorosoɔ na ɛma adaeɛ no wanhu anaa? A wo deɛ woaba abɔnten a sɛbi woba bɛka saa sɛbi nkwaseasɛm wei akyerɛ Ghanafoɔ, wahu. Obi bɛbisa sɛ, Deɛn na na te nea ada? Ɛnnɛ m'ani abere papapapapa. Ɛyɛ atwo ague. Sɔfoɔ bi aba abɔnten se aa yɛngyae no, ɔbɛtumi anyane atwo. Daabi, ɔyɛ Yesu Kristo. Yesu Kristo ne nnansa so na ɔwuiɛ, ɔsɔreɛ, ɔtu faa owuo so no, woyɛ, woyɛ biaa, woahu. Wobɛtumi anyane atwo. Yoo, yɛate, na merekɔ aba, na meba a, me nso so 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 kyerɛ sɛ, mɛba abɛfa ya. Me, ɛnyɛ sɛ mebɛka bio, mebɛfa ya bi ankasa ankasa nea emu wɔ den. Kum Chacha nso de n'ano bɛto saa asɛm wei mu, nti mom yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ mmra. Sɛ ɔpɛ sɛ nnɛ sɔfo kum kyaakyaa me ne ne kɔ atuo abusuafoɔ hɔ koraa me ne no bɛkɔ. Ɛna adeɛ bi a hwɛ adeɛ bi a wɔ ɔdi mande a wɔpɛ Sɛ atuo abusuafoɔ mfɛɛ ma no no, meka wɔ ha ɛ ɛne mframa mu sɛ, sɛ atuo abusuafoɔ anya amane mpo a, na sɛ wɔn anya saa deɛ no me, ɔnka nkyerɛ me, mɛtumi apɛ saa nneɛma no nyinaa ama no ano, na wɔnkɔ nyane atu. Na ɔfa, sɛ wɔntumi anyane atu a, mhm. na wɔntumi anyane atu a na ɛnyɛ ne wɔbɛtumi anyane no ɛyɛ anumdwa ɛyɛ ɛyɛ politics foɔ bɛka sɛ political talk. But but prof ɔn sɛ ɔn sɛ yɛfrɛ no other time a ɔbaa ha no ɔkaa sɛ atu nwui na abusuafoɔ no de boot baako ɛne kwadu tere ɛbaa Sɛdeɛ ɛteɛ biara no, atu, 2 weeks time, atu, atu, yɛbɛhunu atu wɔ Ghana ha. Na adɛn na wo ama ne boot ne biribi kɔ bi? Mekaa sɛ mɛnya ama no. Ana ɔse, ɛyɛ abusua asɛm, gye sɛ abusuafoɔ no ankasa ɛba na wɔn de ba. Nti no, odifo me ba, nti no, ɛm sɛ ne 3 days asɛsɛe, ana wɔn bɛkaa sɛ wɔn aduru baabi a na atu ɛda, na wɔn ahunu boot. Atu boot wɔ baabi a na ɔda no. Ɛna mebisaa no, mefrɛ no bisaa no sɛ, sei ne sei ne sei na ɛrekɔ soɔ. Ɛna ɔse, sɛ nka abusuafoɔ no de boot baako no a ɔdimande yɛ no ɛbaeɛ a, nka wɔn ehunu, baabi a wɔn kɔhunu atu boot no, nka nyɛ boot no na wɔn bɛhunu, ba nka atu body ɛna nka wɔn ɛbɛhunu. Ɔfa, ɛnyɛ nokorɛ. Enti no, ɔno ɔrekyerɛ sɛ abusuafoɔ no ɛbaa that ɛbaeɛ a, Demand no a na ɔpɛ no ɔbae a nka obetumi ayɛ ama atu ayɛ dɛn aba. Deɛ mebisa wo ne sɛ, wo sɛ ɛnyɛ nokorɛ, deɛ mebisa ne sɛ, eh, honhom mu nsɛm na wonnye nni anaa, anaasɛ sɛn? Na ɔfa sunsum mu nsɛm no, me sɔfo kum kyaakya, mhm. sɛ medi sɔfo a me meyɛ prɔfɛt adwuma no, mhm. na ebi koraa na yɛnwo no, anaa yɛawo no koraa na afei na wosua. Mhm. Sɛbe yɛka adiyifoɔ a Nyame de wɔn ahyehyɛ nkɔm ayɛ adwuma a, ɔfa sɛ me meka ho bi. Hyɛ no bi wɔ hɔ a, mhm. ɛne nsɛm ka no bi wɔ hɔ a, ɛnyɛ nokorɛ. Odifo ɛbɛyɛ wɔn ɛbɛyɛ wɔn sɛ. Maame nwie wei, maame nwie. Sɛ wɔka buutu asɛm a, yɛkɔtu fam a, yɛsi yɛakɔ ho buutu no. Hwɛ, yɛwɔ biribi yɛfrɛ no coincident. Monka no sɛ, borɔfo no yɛ. Yes, yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ nom yɛfrɛ no coincident. Yɛ a na biribi ne biribi tumi kɔhyia. Ɔfa tie, ayɛ sɛ obi ɛwɔ hɔ na wɔde abɛto hɔ nom sɛ the whole year minister bi ɛbɛwu. Tie ni o, yɛwɔ prophet ankasa wɔ hɔ ɛna nyame dwuma no ɔfa nyame dwuma no sunsun mu nsɛm no mhm. sɛdeɛ ebi afa no seesei no a wɔn de yɛ no ɛtan the whole year na obi aba abɛka sɛ meyɛ diifoɔ na efiri January to December ɛɛ eh, minister bi bɛwu automatically. Sɛdeɛ ɛteɛ biara, minista bi bɛtumi ayɛ dɛn awu. But odiyifoɔ, ɛnyɛ wo nwanwa sɛ, ɛnyɛ ɛnyɛ wo nwanwa sɛ, meba o, meba, ɛnyɛ wo nwanwa sɛ, odimande boot no, a odimande boot no a ɛɛ wɔanya no, a yɛkɔhunu boot no wɔ atu ɛdan mu hɔ no, ɛnyɛ wo nwanwa saa? Dabi o, ɔfa, adeɛ baako a ka yie ne sɛ, na wɔn ka biribi sɛ, yɛtu asase no ase na yɛkɔ atwu dan mu wɔ anaa baabi ɔda a yɛbɛhu atwu buutu di a na ka ɛwɔ koraa ka yɛbɛgye adi na ka yɛhu biribi kakra wɔ mu sɛ wɔse yɛkɔ hɔ a anaa wɔntu a yɛbɛhu atwu buutu wɔ so ate aseɛ mm. but wɔdeɛ moma me kwadu mmiɛnsa na moma me buutu asɛm ne yɛ asɛm hyia yɛwɔ biribi yɛfrɛ no coincident. Mesan ma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa akɔ aba wiem de ba yɛ afidi kɛseɛ yi so ɔyɛ Attention TV so daabi o. Sɔfo papa bɛn na ɛyɛ advert wɔ TV so? Asɔfoɔ binom wɔ hɔ koraa wɔn yɛ papa, wɔn advert no yɛn mmɔ yɛn nyɛ saa like wɔn nyɛ no bebree, wɔn yɛ no kakraa bi na wɔn agyae. Wahu dunsini a ɔwɔ powers a ɔtumi yɛ biribiara ma no yɛ yie a wɔn ba ɛyi TV so ne radio so da, wahu bi da? Anaasɛ dunsini papa bi aboa obi ama no aba abɔnten abɛbɔ obi din sɛ me na meboa nipa asumasi, me na memaa ne nnwom hiteeɛ, me na memaa ne movie kɔɔ akyire. Me na mema no bɛyɛɛ star da. Wate bi da wɔ ɛyi ɛ ɛ ɛha. Ɔmo a ɔmo nyɛ papa na ɛba abɔnten ɛneɛ me na meboa asumasi ɛneɛ me na meyɛ sɛdeɛ obi bɛhu no akyerɛ kwan na ɔno nso ahwehwɛ no wakɔ ne nkyɛn sɛ boa me. Sɛ woyɛ papa na sɛ wohyɛ tokrom koraa a nkorɔfoɔ bɛba wo nkyɛn. Nti daabi o sɔfoɔ wei asɛm bɛn na woka no. Sometimes biribi si a na mode mo adwen afa ho na mode reka sɛbi nkwaseasɛm. Nkateɛ bebree a ɛwɔ hɔ no, nea aporɔ no o, na wɔresɛe no, ne ayam ne nyinaa de afra. Deɛ nti a meka sɛ, sɛ asɔfoɔ no a ɛnyɛ no, yɛrebɔ na wɔabɔ asɔfoɔ no nyinaa sɛ yɛnni sɔfoɔ papa, adɛn na moma yɛsɛe asɔfoɔ binom din? Nkateɛ no a ɛnyɛ no, mode afra ne nyinaa saa. Ɛkɔm na ɛde wo. Anaasɛ wopɛ sɛ wo trend na wabɛgyina social media na wakeka nea ɛyɛ wo dɛ, wahu? Asɛm bi si a yɛpɛ ne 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 solution to the problem sɛ ebi nsi biem. Na saa asɛm yi a obi ahwere ne papa, obi ahwere ne kunu, abusua ahwere adeɛ, na wo deɛ sɛbi sɛ kɔm na adi wo nti wabɛtena social media sɛ wopɛ trend so so wopɛ viewers a, wabɛka sɛ wobɛnyane aberanteɛ no. Tama na aberanteɛ no ɛkɔɔ Turkey hɔ na ɔkɔbɔɔ bɔɔl no, woanhu sɛ bi earthquake reba abɛkɔ so, biribi rebɛsi, wahu. Yɛanso wo daeɛ, biribi amprɛ wo amma woammɛhyɛ nkɔm, na wawu awie no a adeɛ no asɛe awie no, ɛhɔ na wobɛtumi aba abɛnyane no. Sometimes, sɛbi sɛbi sɛbi, ɛyɛ a mom yɛndwen kakra. Ɛyɛ calculation. We sit down and solve the problem. Ma menka nkyerɛ wo, sɛ atwo Kata no yɛde atwo kɔɔ bi a nka I don't think sɛ nka atwo bɛkɔ pie saa kuro no so akɔ akɔ gye saa contract no akɔ akɔ bɔ bɔɔl. Team a ɔmo ɛ ɛ ɛ ɛfrɛ atwo koraa mpo no a team no ɔmo nni ɛ ɛ building building no a na ɔmo wɔ mu no ɔmo arɛnte it's a rented apartment ɛna ɔmo arɛnte de ama players ɛna ɔmo wɔ mu no ɛdan a esi mpoano nti mpoano deɛ asase no so no nsuo ɛbɛwɔ hɔ. Nti ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ wei nti earthquake take place ɛwɔ that area no a ɛbɛbubu dan no. Player team yi menim sɛ Haiti o sɛ Haita o sɛ ɛdeɛ bɛyɛ o mente team no koraa din da. At the age of 32 years Cristiano Ronaldo bɔ bɔɔl at the age of 38 years. Nti sɛ mofrɛ abranteɛ ma no kɔ Qatar ebia nka ɔbɛakɔbɔ saa team no nti momfa ne solution. Ɛyie baeɛ Ghana mpanyinfoɔ de sɛɛ na wei sɛɛ na wei yi sika na wei sɛ wei nso yi sika wei. Ɔmo drɔpee no no, Otto Addo drɔpee Atsu no, panyin bɛ koraa na pikii fon sɛ ma me mfrɛ Otto Addo na menka nkyerɛ no sɛ o Atsu nim bɔɔl bɔ nti momfa Atsu nyɛ deɛ bɛn nkɔ Qatar, obi antumi anyɛ sɛ na owuiɛ no deɛ moayɛ wei ɛna mode yɛ wei, Atsu koraa na onim bɔɔl bɔ koraa mpo sen Nike Williams, keeper to ayi ayi Nike Williams nyaa chance ɔno keeper koraa ntumi koraa nhyɛ nti Atsu kɔ bi anka goal nka ontumi nhyɛ nti ɛno na ɛwɔ sɛ yɛsua adeɛ firi mu na yɛhu solution na players no ɔmo wɔ outside a we should think about them. Ɔmo well being no ɔmo afrɛ team a ɔmo wɔ mu dɛn na mo yɛ ma players no ɔmo ayɛ sɛ ɛno na ɛwɔ sɛ yɛ fa solution ɛnyɛ sɔfo a abɛgyina hɔ a ɛkɔm de wo aba abɛka se ae ɛneɛ mɛtumi anya ne atu ne sɛbi nkwaseasɛm no a mo keka ka momfa mo comment no mbra na obiara nkyɛ n'adwene mfa sɔfo asɛm a ɔka yi ho makora mo dasɛ na yɛsan bɛhyia wɔ attention series.